see you so. Oh, it's your Cedar now, the Benjamin Sano. Everybody that was yours in the floor. Me see the mini wire. Me young kupone, some make me say what do you say? Nanka men so many wine. Me and a men send a men fatareno. Namitio sumo, Yenny Boasie, that's what he need. And I'm one of you can see a prosununti. Ah, Ufisu Musuruja, Indian whoa. 2 minutes training. And you never send no mammy. Oh, now bury me, never bow. Yes, anymore. Oh, bring away. Me see the mini way. Sabajia meeting say what do you say? Nanka men so many wine. Me and a men send a men fatareno. Namitio sumo and Yenny Boasie. That's what he need. And I'm one way you can see a brusunancy. Ah, Ufisu Musurita, Indian whoa. 2 minutes training. And you and me. Oh, hey, now very never bow. Oh, no. So, was it yo? And then you miss him in can't show, sir. The old day, a man who are with our say, hey, hallelujah. Maybe I would be out to be said, I'm a baby, yo. On your dear bed now, what's here? I don't want it to you. And I will refiana. So see I'm fire and that day, and the how you know. And so was so. I am a woman. I the being she was so good. Come up. Say if you have someone, what you can't come out to if you say when you're Kupobia, one day and I put some more, you see what you charge you. I'm one Cassan, Yahoo, Yahoo, oh, Yahoo, and it is so no one among so. You have a quadruma in one and a pipe. Not be one day, Radiasi. Say Radiamo, and then Subium. No one might fear at all. That your mother about you or the Adoma Badom Swat. And your Radia Tom and in a home opera. Ye Pejani Ding. Now you're sunny Dian Winam. Maybe talk at when you was sorry. After Casabia, when you come your wood, so Casabia one. Baby, I will show you, baby, I would say, and he come on me and put in a body, yes, to kiss her. Or we are not in nonsense, sorry, yeah. Now, Bible says, what course through Mammy knew me, I know. I don't want me to kiss her, yes. Now, we did Mammy know me, I know. So, our friend, young mommy, and funny when you say, I'm money,
of Frednia was Svane, and you were young in answer. Mama, come on. Nayan Surabate, the one Sula Esukist on a pipe. He deserves Libo Sata. And Tiabo from Pem Kutono. O Sonia Sassi, a sorino. Oyami Benoti. So, Abo for Pem, a Kutura. Is I am here. Was someone you young sorry war? Yeah, Oyami Benoti. Abo for Pem. If I ain't not Sukata, Asuria, Satsino, Yatusa, Oyami, Benoti. Abo for people, Abo for people, Kutunu, Okutuna, Samuel, like Badasa, Oyami, Benoti. Enti Oyami Benoti. What is say? And I'm not paying. Oyami Benoti. Oyami Benoti say. Yet to say about you. Akutonya mia sabi. Osana ni munya. Oyinie Oyami Benoti. Enti uya mami. Anopai. Uya mami. Yes way. Uya mami. Oyami. Uya mami. Uya mami. Minamia. Uya mami. Sudayami. Uya mami. Himalama. Sedibadosa. Uya mami. Minamia. Uya dabia. Anapavia. Uya mami. Yatusa. Uya. Sasa. Yakutuno. Nayada nasi. Nibu na kwa. Sidama yakutuno. Sasa. Ya. Nayada. Pajamusa. Ya deva dasi pajamusa no pai. If I lie my loss yana. Hey. Asa yakutunu. Sasa. Ya. Nayada. Wini. Nani. Enti akamini. Mini wo ya. Oyirama. Nanso enam. Achi kwa Yesu. Usori anuti. Yayina yatusa. Ama. Mini. Hey. Amen. Yesu yasobiti. Yesase yedana. Sidana si. Akamini wo. Akami. Mini uye. Oyirama. Yesu ana. Achi kwa Yesu. Usori. Ama. Hey. Yeah. Amana. Yesu yasobi. Sasayada. Sida. Akamini wo. Akami. Mini Oyira. Yeah. Hey. Jesus. Who saw me? Ama.
Susuyasa. Enti Monseigneur Eni Munyam Oyo ini Monseigneur Ni Munyam Oyo ina Ya ina ya tusa Oyo hi Ipayanda da bosa Anopai Monseigneur Eni Munyam Oyo ini Monseigneur Nani Munyam Oyo ini Baya usani tusa Oyo hi Oyo kasi Usana Yantusa Uyamami Susuraja Ejapa Sunura Uyamami Hey Yasuya Raimano Sota Ipayandane Sunura Yasuya Oh yeah Susuraja Yasuya Yasuya Susuraja Yasuya Yantusa Oh yeah Oh yeah, and then I'll buy me cry. Sorry, cinema. Yes, sorry. What was I? Oh yeah, oh yeah. I don't know me. Oh yeah, yes, yeah. Sorry, not too. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ainsi, yabamasu, yatusa, yabama. Yasuji, yeah, mama, Yamada so trouble. Hey, Yasuji, Yamama did this, Yamada did this, various prayer. Hey, consider Savior. He deserves to be worshipped. He deserves. Hey, He is the King of Kings. He is the Lord, like dynamite. Hey, ain't he? Yabamaso, Yabama didn't so. Ha, Yabamaso, Yamaya didn't so. Yabamaso, Cedar man, Yabamani, Himpados. Yes, you do. Yeah. Jesus. Yes, you do. Yeah, mama need this. Amen. Yes, you do. Naya Masu. Yabama did so. Yabama did so. Babia Usabia Biawano. Now, Panama Cristo. He Patsai. My young people has got it. He alone deserves our praise. He alone deserves our worship. Yabama Cristo. Yabama Ukano. Bible says, one man is here. A brooding in our soul.
Who is the King of glory? Show me the Lord of hosts. He is the King of glory. Your son is the enemy. You are too many. Baby, I will show you. Baby, I will tell you. And then you come up. Everybody else, Christo. What son of Pata? Need to be in a song. What think on him? And Opai, you pay a more secoto. Yadianium and any tea. To me, about Christo. What think on him? I know what think on him. Yes, so near him. I would say for you, Naka. Amen. Oh, when so bet me, I had the chance saying, Pound some can say, Pastor Radian Monama. Now, yeah, Radica say, Hallelujah. Abrano Edru said, the Yame Adomino, the Yame den Wonsra Adomino, the Otrain Yamianim. Now, a Radian was Rasron, was Rebum Pontre. One hour when a near front, no one any ate. 1 hour bubu no asore. Now Radis Asadia hinta some adomono ewan answer mo. Oh ya papa ewa fidiamo ha. Sanya me enam no so ede nansam ebre. Asama ebidi be free adomo akwa adomo. Edi be free nsiam akwa nsiam. Na edi be free mpejamo akwa mpejamo. Yam fansa mbaka se ani dede ye. Ensia yam papa Bishop Albert Saki Kwapa. Abrasi mana wa peja wonsa a kire Awurade. Baby a wo hwe me a wo tie me mfre bia. Na wo twe nchaba anso mo nsam no doso. Se nyame awo ama na wo twe akwa apora beto. Samra meka sei ebi nam polyclinic ahodo, ebi nam general hospitals ahodo, ebi wo police station, ebi so komo kire de omo de hye akosha hwa no pai awie. Se Awurade adom na wo nyame nwuna ase sabre ya. Me pesa obi wa no me mount simamie no fa da Awurade ase wo kwan so nkoso. Efise ono e na ode wo koye na wo twi nyina wo ko wo nyoma so ofro car ofro trotro to private car o tena play bimo o tena eye car hodo mo motor bicycle so baby bi onam bia prajia keke yo Awurade de wakwa aba enyo bia na timi ko bai danase Yana banka sinuye oh wa hu aye wa shaya so yana banka sinuye oh wa yana banka sinuye New Year, Yehovah, Yenaba, New Year, Wahoo, sorry I no pay yet to me kaya we that mother body more memo charity afrutani oh ya base ya kerasa oh did
Yedima no bekase Eradi wayade Abiti ano Sayadi Oh na yehu Watumya Yedima no bekase Eradi wayade. Praise the Lord. Yamoyen sem kese palma radi nyanko pompium. Hallelujah no chere nyame tumi ni nyame ahoden and to praise him the Lord. Hallelujah. Oh amen no da eyo Kolebu hospital. Me say amen chere nyame ahoden ni nyame tumi. Nyame ahoden ko obi fie. Nyame ahoden ko obi adwuma mu. Nyame ahoden esra obi apomoden. Nyame ahoden ne se bronsam nyuma. Nyame shira so ena kwasi adai wote nyame nwuna ase. Yene David be ya adwene se ose eya me de. So ose me se brama yanko erade fie. Yama obi bi akwaba mo enane da di kan ya mo ne yesom awasore dan yi mo ha na mo so so amo hwa yen e wo Sompa TV no so anasa Sompa radio bi a ote yanka efre ena Sompa so Facebook live sabri bradu say babetie nyame asem a ode bo ni wiase se wonsuro bibibia wo wiase a edubra nyame asem ba se ya na odi nidia ama erade mo amokuta smartphone no na wafa na o share e wo Sompa Facebook se ebraso se yetie nyame asem na o like se na be ya onua be soso ebetie nyame asem no bi sabre dia obefa onwoma na wafa ode ban otwere dua se na ye be ko Bible no mo kakra na yahwe de Awurade wo ma yen ene dey enumi no ebebie yetwere sem no akọ Hebrew fo nwoma itia ye nkron yemuaduo no nso no ene ye call level 2 se na wanya ne tie last week se me no hye nyame asem ase a matudin ho poto kasem se one day dakrope nti ye ntie nyankopon asem na sede da ho ose sania eda ho ema nipa so obewu preko pe ema nipa se obewu preko eno achi atemu eno achire no atemu eda ho ema no me ne ahwefo ne tifo ebompai Awurade me pagya wasafo umma wona wo hweme ne wona wo tie me se anopai na mo asem so obi tie ye ayahomache obi tie ye ayanwumre baby obi hwa ye na wo tie ye mfribia na mo asem so ma onye nhira obonofo no hyehye ye obonofo na pam de ye se no wo Yesu demo amen na wo twetwe mo no ena me no hwe nyame asem se dakope ade ba ko a ye generation bronsam oye na ye mo bebre ye ni nyama ye ho ne se bronsam eyi owuo afri nipa adwene mo na wayi owuo na afri nipa bebre adwene mo te nipa beberu efimpo se owuo bi da ho ma no se obetimi ewu ne obetimi ewu chena okọ akoda no ebia na wantimi ansore bronsam ayi sa adwene na afri yetim ena bronsam di sika adwene awura yetim enti obi a wo hwame a wo tie mi nyina na adwene nyina ye sika ana metoto machiye e wase misisi dan e wase misim yenu miensa na mebo akokora mebo abrewa na miwu a de won hia so no de wo legon no de wo paleku no me de no be ma me piesie no na me de we ama me ka kire me sibi ama me yire wo me yire krom ni pawre fise sania yan radi Yesu Kristo bu be no o se odefo bi tenase na oya investment bebre na afe no so ye no investment ne buy na kan se obubu ni hose ni nyina gufom na wasi hose no foforo na onyankopon ka kire ne se okwasea nioma wasiesie ni nyina ena na dwi meje okra no afiri wonsem
na ajapade bebrebe ya o bre epe nyina ebeye hwan dia enti o kan osankafo ngoma na tidum yenu a okasa Solomon se nipa entoto ne niam da nipa hwe de wo nanim kira enti ename ba se enra na ye market day ewo Ghana ye de nipa pempempempem na no na hye fom sie won enti saa nso na wo hwe me no wo so ye de wo be hye fom enra me kwa yemienu da me hwe nipa na oda ho oda mpa so na ye de adaka ketua bi abesi oda size adaka no yenim sikafo adaka ene yeni ohiafo adaka adaka ni nyina ye the same size so wo nuama wo ajapade bebre ensafo ahena wo hwe me a wotie me se ajapade we nyina ya media horses we nyina ya media sa nsafo ni nyina obegya no ho yes enti bosomi eya bosomi a me pese me ma wani ba ho so se toto wajapade e wo soro na de nipa o ya na sase we supia no e wo wiye na wiye ne be ebetimi aye na nwumre ebetimi aye kyena enye de oyare no owuo se ne last kote yese onyankopon se onipa wa ono nyankopon ba owo no ono nyame na kasa na de odi inji esi umu enti omo amu yuso kasa hodo be de tracker odi tracker hyɛ kanum se uwia ne car no anasa car no ba bibia ono ankasa etimi dum car no enti sa na nyankopon tracking nipa enti obu oto car oto fidie bia odi tracker tum opa tuko ohwe wone ne phone so ebi watch nyina ya camera hwe so a omia so se pe baby a wadru bia car no engine no be stop a car no ntimi nkobim ti yemu bebre ya ye wura fi se home ya ye home ni nyina efri hemfa yes home a home no efri hemfa ya ye wura fi ti ya kaka bensam ena me menene betwen me nya ne da me kyere no se me wo ho na de okuta nkwa no mu no ehome no mu no se ogifiri wonsam so a obeye den ene pointer me no kan ya point ba akopɛ pointer me no kan nyina say one day we will account for everything dakopɛ niame biara na yɛbɛyɛ na asase so yɛbɛbu ni nyina ho akonta sɛ wopɛw sɛ wompɛw accountability ɛbɛhia wɔ ha yɛho sɛ Ghana aban no asesa nti wobɛte na yɛ invite wei ɛnyɛ bɔne kwan so ɛbu akonta na ma yɛntie sika na ɔman no de ma awoɔ no woyi so ne sɛn bra na bɛkyerɛkyerɛ mu dako wɔn nso so deɛ ɔma wɔ home deɛ ɔdo ba asase so na ɔboa ɔma wo kɔ school ɔboa wo ɔma wo ahoɔfɛ ɔboa ɔma wo nya aka tena mu wo nya afie tena mu ɔboa wo ɛma wo biebie companies ahodoɔ tutu kwan kɔ amanfoɔ ama ahodoɔ so no deɛ ɔde wo nipadua no yɛɔyɛ no ɔsɛ wobɛbu ho akonta enti bisa wo nea ɔte wo nkyɛn sɛ wayɛ krado ɛwɔ akonta buo no ho anaa wayɛ krado akonta no wante ɔse sɛn 2 Corinthians chapter 5 verse 10 Korintofo ngoma ɛtɔ so mmienu ti num yi mu du yɛntie nyame asɛm na etwa sɛ ɔse etwa sɛ yɛn nyinaa yɛkɔpie Kristo atemu adwanani obi bi a wohwɛ me a wotie me dana ubewuo no etwa sɛ wokɔpie ɛwɔ Kristo atemu adwananim na obiara nya ne ɔnam ne nipadua so yɛyɛ na nipa biara a wohwɛ me a wotie me ɛyɛ bishop ɛyɛ ɔsɔfo mo sɔfo bishop mo apostle sikani mo sikani deɛ waheni kono ɔhene ne ɔhema a wotie me sikani amayoni a wotie me
ɔse obi biara bɛbu na konta deɛ wode wo nipadua yɛ nyinaa Papa o. ɔse papa o Bɔne o. bɔne o Sɛdeɛ ɔyɛɛ no. sɛnea woyɛ no Amen. ɔse wobɛbu wo konta ɔse saa berɛ no ɛhinta bia ni n'anim ɔse deɛ ɔyɛ no sum mu ɛbɛda adi deɛ ɔyɛ no ahintaeɛ mu ɛbɛda adi deɛ ɔyɛ no awia ɛbɛda adi nti sɛ nneɛma no nyinaa bɛda adi deɛ a na onipa bɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ nti woba nyame fie sei a na yɛde nyame asɛm no baabɔ mmɔden atwerɛ na wokɔ fie a ɔnso so woanya aboterɛ ahwɛm yɛbɛka Hosea chapter 4 verse 1 to 11. Montie Awurade asɛm. ɛnɛ bere yɛ mu no yɛ bere bɔne a obiara yɛ bɔne a ɔse asɛmpafo kaa sɛ ɛna yesu ba no yesu te strɔg so kora na ɛbaa sɛ ka yesu aba ma menka nkyerɛ wo sɛ wo a wohwɛ me a wotie me wowu nnɛ sei a yesu aba ama wo wonya ka akwanhyia na woansɔre biom ada no a yesu aba ama wo ɔse adwenkyerɛ ne owu kyi na deɛ aka ma onipa ɛyɛ deɛ bɛn akotabuo enti wokɔ yi a wokɔ akɔda ɛna anadwo wɔn ɛtɔ da wotumi dam obi bɛwura wo dam kora wohu ɛno na kyerɛ wo sɛ wonim wu a panyimfoɔ sɛ wonim owuo no a ɛyɛ ahwɛ nda nyame de owuo ne nna no atoto ho pɛpɛpɛpɛpɛ ama wotumi dam obi ba wo dam bɛsesa wo nneɛma abra wohu nyame de owuo no atoto nna ho ama nti wokɔ yi a ɛbɛtumi ato enti sɛ wo Awurade aba ama wo enti na Yesu Kristo ɔfrɛ n'asɔfoɔ maako aduɔson mmienu according to Luke chapter 10 no ɔsoma wɔn no nsɛm mmienu na ɔse mowɔ efie biara ne kuro biara mu na mowura hɔ a obi ɔyare biara monsa no yadeɛ ɛno yɛ ne first message a ɔsɛ ɔmomfa nkɔ second message ne sɛ yɛnka nkyerɛ obi bi a ɔwɔ fie obiara sɛ ɔsoro ahenni no abɛn no ɛfiri sɛ abɛn wo no nyinaa kyerɛ sɛ wowu nna pɛ w'ahenni no ɔsoro ahenni no ahyɛ aseɛ saa da no yɛntie deɛ twerɛsɛm no kɔ ɛwɔ Hosea hɔ no Ɔse montie Awurade asɛm Israel ma. ɔse kristofoɔ Ghana ɔman Ghana montie nyame asɛm wo a wohwɛ me firi Europe ɔse tie nyame asɛm wohwɛ me firi Asia ɔse tie Awurade asɛm wotie me firi America ɔsra ɔse tie Awurade asɛm Africa country a wotie me ne firi kuro bi a wohwɛ ma ɔse wo tie nyame asɛm Na Awurade ne asase sofoɔ anya ɔham. ɔse Awurade ne nipa yɛte asase wei so ayɛ dɛn Anya ɔham. anya ɔhaw Na nokorɛ ne adɔyɛ ne Nyankopɔn ho nimdeɛ biara nni asase so. ɔse seesei nokorɛ yɛ asa ɛna wura kristosom a nokorɛ firi hɔ ɛna wura institutions ahodoɔ mu a nokorɛ firi hɔ wura abusua mu a nokorɛ firi hɔ enti wohwɛ yɛ space ne so na wohwɛ nsɛm ahodoɔ gu social media ɛtɔ da yɛtumi de obi bɛgyina hɔ na yɛsrɛ sika ma no na amanfoɔ so na amanfoɔ frɛ twa adapaa ɛwɔ yɛ radio stations ne yɛ television station ahodoɔ ɛwɔ ɔman mu ne wiase wotimu sɛ deɛ ɔdi saa asɛm yi ɔyɛ ɔsɔfoɔ deɛ ɔdi saa asɛm no ɔyɛ ɛɛda deɛ ɔdi saa asɛm no ɔyɛ asɔreba ɔyɛ mɛkuoni anso bia ɔtɔn adeɛ edwa no ɔwɔ mu no waburu nnua afa hɔ nyinaa anso so ɛnɛ kwasi ada yi saa nipa koro yi a ahyɛ ataade fitaa afra ntoma fitaa abɛtena Nyankopɔn anim nokoredie asa deɛ ɔka deɛ ɔyɛ nyinaa ɔnim sɛ nokora bi anim anso borɔnsam honhom borɔnsam abɛhyɛ ne mu mo bebree borɔnsam aba bi abɛwura mu ma mo nwerɛ mfi sɛ nipa yɛfrɛ sɛ Judah Iscariot Yesu nankasa na frɛ no nti yɛbɛka sɛ Yesu nyɛ odiifo Yesu ayɛ so onim adeɛ nyinaa ɔsɛ he knew the end from the beginning ɔsɛ onim awieɛ no ahyɛhyɛ na nti na Yesu nim sɛ Judah Iscariot no a ɔfrɛ no aba ne sɔfokuo no mu ɔbɛba bɛsɔle atia no dabi yɛfrɛ Judah Iscariot no na ɔnyɛ borɔnsam na twerɛ asɛm no di adanseɛ sɛ borɔnsam bɛwura Judah Iscariot mu borɔnsam bɛwura ne mu nti ɛnɛ nipa bebree ti nyame fie
asɔfoɔ bebree asɛmpakafoɔ bebree bronsa wura wɔ mu a deɛ ɔyɛ nyinaa wotim ho sɛ ɛne nyame asɛm ɛyɛ dɛ ɛbɔ deɛ bɛn toa so asɔfo nokore ne adɔyɛ ne nyankopɔn ho nimdeɛ biara ne asase ɔse nokore adɔyɛ ne nyankopɔn ho nimdeɛ biara ɛne nyame asafo mu biom ɛne kristofoɔ mu biom ɛne asase so biom enti deɛ nipa yi yɔ yi paa suban a ɔda no di sɛnea ɔse twitwa nipa no ntiri akayɔ ahoɔya kunsun ɔhyehyɛ aseɛ frɛfrɛ meetings wɔ akyire frɛ nipa ka nsɛm kyerɛ nipa enti mibisa paa sɛ nyame ho nimdeɛ ɛne nokorɛ paa na nipa yi ɔyɛ ɔsɛ ntanka ɔsɛ nipa kenka ntam ɛna medɔ awurade medɔ nyankopɔn anso nipa na ɔka ntam no nyinaa deɛ ɔka nyinaa ɔnim sɛ ɛyɛ nkontompo awudie korɔno ɛne korɔno na ɛtɔ te se ɛwɔ ɔman yi mu ne awaresɛyɛ ɛne awaresɛyɛ ɛne obi sɛe obi aware a ɔmfa ho ɛna wotie bi kora wɔ tv stations ahodoɔ mpo a na wose afem ne nyinaa yɛ borɔnsɛm ayi owuo na afiri yɛ adwene mu ɛna ɔde sika ɛna awura yɛ adwene mu wohwɛ berɛ paa obi aboa obi wafa obi afuturom na tra mapɔma adwa so obi kɔ aware asɛ wohwɛ tete check ma yɛyɛ bag bi na wo no kɔ no wode kɔɛ anso ɛnɛ nipa bi ahwɛw na yɛyɛ bag no mu bebree mu amɛto ɛna saa check no mu bebree mu amɛto anso ɛnɛ nipa na pagya wahwɛw ama ɛnɛ mpanyinfoɔ sɛ wɔse atu ama ɔdwerɛ ɛnɛ sɛ ɛnyɛ ne class no biom ɛnyɛ ne level biom obi ahwɛ training card bi ahwɛ sansa obi ahwɛ ɛno deɛ bɛn college no bi wahwɛ university ɛnɛ nipa no duru baabi no hwɛ kwan a ɔde nipa no afa so obi aboa obi ama no asi fie yɛ maame bi tie me ɔne bɛrima bi na etu kwan kɔ kuro ketewa mu ɛkɔ yɛ mfuo ahodoɔ efuo no baayɛ no bɛrima no apam no akɔpɛ ɔsɔɔ no ababaawa ketewa bi ɔno ankasa koraa ne first born koraa kyɛn ɛyɛ yɛfrɛ ne nsɛn ɔbaa no a wakɔfa no na yire na ɔde ne brɛ yɛ no wapam no ɔse ɛnnɛ saa na ɛkɔ soɔ wobɛwura mu no na ɔte asɔre dan mu wobɛwura mu no na ɔyɛ asɔre panyin wobɛwura mu no na asɔre no ɔdi mu ɛwɔ asafo bi mu ɛno ɛna nyankopɔn sɛ ɔte soro wahu na ɔka kyerɛ sɛ daako pɛ deɛ woyɛ ne nyinaa daako pɛ ɛbɛbɛ wieɛ odi akakabensɛm nipa bi di akakabensɛm ɛna menim wei wobɛtumi ayɛ me dɛn meyɛ telephone call baako sɛsɛi a deɛ na ɛbɛsie wɔsɛ nipa bi di akakabensɛm na mogyahwiegu ɛnɛ mogyahwiegu ɛnɛ obi hwɛ ɔse mogyahwiegu ɔsɔfo toa so waka no mmienu ɔse sɛn mogyahwiegu toa mogyahwiegu so ɔse mogyahwiegu ɛtoa mogyahwiegu so ɛnɛ obi yɛ abɔɔhye a ɔmfa ho obi wɔ hɔ a wayɛ abɔɔhye baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum tum nyinsa eguo ɛnɛ hospital bi tie me wo deɛ w'adwuma nyinaa woyɛ nyinaa ne sɛ wo deɛ mmabaawa nyem ba hɔ a wo deɛ wowɔ mfidie a yɛde yi mogya gu yɛde yɛ abɔɔhye obi nso hwɛ me ɔse menim nnuro mɛfrafra ma wo kɔ so a na frafra ne nyinaa ɛfra gu awurade anim ɔse deɛ wobɛhwie mogya aguo no wobɛdi atemmuo mu fɔ obi nso so wote wɔ w'adwene nyinaa yɛ sika wogye obi hɔ sika wowia na wayi tuo na wabɔ no wowia wakɔtena asɔre dan mu mɛse nanatwene mo a matena bono saa bere na yɛ bono na ahafo ɛnɛ ɛnyɛ ne a ɛnɛ deɛ yɛbɛka ne sɛ ahafo abesim asɔre dan mu na yɛkɔkyee no aso na wakum ɔbaa pɛmfoɔ ɛwɔ nkrankurom kwan so ɛde ne de yɛ rituals pɛ ne sika owie a na akɔtena nyame fie ɛbɔ afɔdeɛ kɛseɛ ɛbɔ afɔdeɛ ɛwɔ asɔre dan mu na yɛn nyinaa ka nyame nhyira mo na yɛn nyinaa asafo no kasa nyame nhyira no ɛdeɛn na ɛsiiɛ ewie akyire no ne sɔɔma ne nyinaa firi ne nsa ɛma ne nua ɔti yɛ boa kyerɛ a ne bɛtɔɔɛ deɛ na mepɛ sɛ meka kyerɛ wɔ deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ ɛnɛ wurɛ fi ne ho sɛ wobɛwu da koro pɛ ɛnɛ saafoɔ no nyinaa wɔ ahemfa hwie mogya gu apɛ sika hwie mogya gu apɛ kaa
car na wo show bi moje gu apɛ sa car na be kun and obi talk car or two cars so kwa afra waba afra kwan so na car no kokun no obi talk car takura de kwan so car na kokun no Cape Coast kwan so car na kokun no enkra kwan so Kumasi kwan so car na ofa kwan bone so toye no car na san yakun asafo to aso enti asase no edi abobo o se asase a yete so no edi abobo na esotefo nyina nyinyam esotefo nyoma nyina nyinya enwura mu adoma ne wiem no ma na epomo mpata mpo ya asa tie ya monte motena Ghana na po na yetum na po yentum anso se Ghana empanyfo de abase ena po no kura ne se yekonama yenya bibium enti edumre bi ayentu ponum be ye bosome na po no ntedin na moana enti menya de ore omo wa akire nsa mna bi kakra ena okopo ano a ena nam ni ho aka ne no omokopo a omo yi nam na bebu a yenya afo na nam ase ena yekopo a enye yebium mo amotwi ka nam kwan so eto da wonam a amafa pagya nam e de kire mo say jina de nam di wechi ena obetimi atu ka kilometers ahodo unya enam bi ato Bible nsema oka nyina ye nokore se unyi bibie ni a ene nam ya asa ye mu bebere ye kronketu a ye tena mu a na ye nananam nto nam na mu kum nam akese na mu aho agu ho no ene the same ekura na se no ko ho the same kronketu no ko ho ene nam bi eni ho bi ene mo nyina ya family planning mo nyina ya abortion the more ya asa nyame asem no enti se saa nneoma wie kwaso de a me person hu no se ewieye no ben se onyame asem we nyina ya be mu maako de a na ene me bo kokko se hu no se ewieye no eya ben me ka kire o se no wa na no omunya akwanya if say Noah can asem na me no kan ya o kan 120 years aso ne pansa kire yes just one day that could pese ya and osrum and so many na biye Bible say in short to us for 40 days kumnipa wasase so nyina meka nipa 80 pe enti da ko pe ne si yo ti me ne umbre so ebesi Sodom ni Gomorrah esi da ko pe na nyame toja egu kuro ni nkura a etwa ho nyina ehia just one day asofo tie na nyame asamoka na enso ema obi enham na obi enka animu efiri se wo man te se won a won e osofo ham enti osunti awia tie ose me man ene asofo ete se oman ya omone asofo ham ene obi hwe me obi tie me ose de asofo bi aye nti no onkwa so bi de eda bi aye menkwa solo bi ene nipa ni asofo ham ene sofo e ka nyame asem nyame fa sofo bi so ye adwuma o beti bloggers ahodo a omo be sopa asofo no e wo social media e wo space no so obo okra sofo no onim no da anso no odi natem ene ye breso ye sopa sofo ye sopa nyankopoma ma wure mfi se Bible can say ya watro nkyerɛkyerɛfoɔ ya watro adiifoɔ saa nso so na ye wɔ nokore nkyerɛkyerɛfoɔ ɛna ye wɔ nokore de bɛn adiifoɔ entimi nkɔba sɛ asase so ye ni asɔfoɔ papa anso nipa crucify nipa sɛ nipa bi asɔfo bi anyɛ ɛna obi sɛ de ɔmmoa nyame adwuma biom sɛ na tetefoɔ no boa nyame adwuma anso ɔde ne sika bɛ sponsor wiase nneɛma bronsam nneɛma ɛma ɛnɛ bronsam anya ahoɔden a ɔsɛe nyankopɔn ma ɔsɛ yɛ bɛrɛ so yɛ sopa nyame asɔfo wura nyame asafo asɔre dɛm a ɛnɛ ɔhwɛ bi social media yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ ɔmo wɔ asɔre dɛm hɔ deɛ anso ɔmo ni sɔfo n'afa ɔsɛ nti ɔbɛsunti awia ɔsɛ saafoɔ ne nyinaa wobɛsunti awia ketee ɔsɛ wɔkanya bɛdum awia ketee ɛnɛ nipa bebree sum sunti awia ketee deɛ nsɛ sɛ to wobɛhu sɛ na to deɛ nsɛ sɛ ba wo so na ba wo so ɛno na wobɛ ɛbɛfom mu
wo ya ho hwe a enye yi Yes. ene ye hwe wo hospital ahodo a ene ye ne wiasefo na da hospital baako etoda kora na mpa kora wo nya bi so na so wiase ni on so ma rade eda mpa so na wo kristoni the same yade na wo da fom eya kokonfa no chenum na kokolebu mu kohwe awira hosem wo besunti awia kete asofo die biom Na odiyifo nso ene wo besunti anadwo na metwa wo na atwene Nyankopon se obetwa wo na no atwene ene nipa bebre ntimi ni omobre so ababiom nipa bebre nche biom o se onkon na no no awrade obete so obetwa so atwene ena asofo bebre na en asofo bebre yadu gudem asofo bebre ntimi nyini biom esikafo bebre ntimi nyini biom se opu nyame asem onkwa no e wo heva o se onipa nyame asem na wapoi na on e wo heva se nimdi a meman ni enti o se nimdi a meman ni enti obetwa won agu na wo nso so wapo nimdi enti me po se enimi sofo me so ma po se enimi sofo na owure afiri onyankopon mlenti na owure afiri onyankopon mlenti tie enti atoda o ka asem bia o ye bibibia enti eya wo de toto nyame asem enti nsem na wo hya wo dem a wafafo na wo fere obi na onene ka wo se wo nua bi a kire no wo se abusuani bi a kire no asole ba bi a kire no adwuma mu nipa bi a kire no se ne be ya ni nipa emu no biom se ne be ya dwumade bi a oye no obese no position bi a yade ama no ebe free ne nsa no enti ya o de to nyame asem so se de oye no eye ana se enye o kristoni o jidini enti ene ye mo bebre ye wuwu yare bone keka ye ene niama awrade de ma ya no bi no obehwa na nyame de cancer bi aba obehwa na nyame de kidney bi aba obehwa na nyame de liver problem bi aba obehwa na nyame de diabetes bi aba efise nyankopon no kan e wo Deuteronomy chapter 28 waso obema yare doma famfam obema kura ye den etu enti enye yare bia na efre bronsam enye ohaw bia na efre bronsam ohaw no bi wo ho a onyankopon na ankasa na de breye ade aba to aso o se mere be fi o ma ore koso dore no na ore koso yame bone wona ne onyam no medane na hohora enti nipa bebre ena wanum onyam nyina nyame pejao nyame hye wanum onyam nyame de enum onyam abotre bi bo na nipa domo nipa fedo ebusia wo mo kura owo mo aso ena mi bisa se sa enum onyam na ena e wa hefa bi nyame wo yefro nyame yefro enti hweye onantie onkomodie mo de woye biara fatu twerese no ena obi ba asori no onkuta bible ha no aso okwa adwuma de a adwuma na kan de ne de o de kan ho oba asori nyame asem kan ho emfa no onkuta jota enti ya maame no mo kodwam ekodwa akesem kan na hidwam bantuma dwam kepkos dwam ekotachima dwam no omo kwa mode modie ben modwadie ho nuama kwa na omo amoya ban adwuma ahodo mo fala ahodo amoyie mo nuama mo kutakuta no na adenti na oba nyame fi anyame asem no kra waja ne fie obi hwe obi tie mi o fa bible ankasa kan ya che o bible na ankasa se onim bia da in futura fa bible no ene ade frame say home says ene morning devotion even devotion ni nyina frifie ene yadwene ni nyina yesika na yema no so no bronsama fa sa akwanya no so sewo obo wona wotwe ni nyina akora ne bampo hu omanim ofifira najo ahomache oba najo na bra na obra no ho na obra ma mo ena me no kan esi edu 11 no pacho insi me mai bone no eye won aduane me mai bone ene bone ade abachi bia ni bone
anopa ɔyɛ bɔne awia kasa mu ɔyɛ bɔne nantie mu ɔyɛ bɔne ne yɛyɛ mu enti no from anopa koduru anwummere no sɛ sɛ bɔne no ayɛ sɛ aduane o breakfast o lunch o supper na wɔn amumuyɛ yɛ wɔn kra akɔnɔ enti amumuyɛ a nipa yɛ a adeɛ nyankopɔn sɛ ɔkyiri no ɛnɛ no na ayɛ wo kra akɔnɔ a woyɛ ebisa ho nti ɛtɔ da personal assessment one kasa assess wo na mɛka no Sompa TV even program Cedar hour no so sɛ yɛn nua no Presbyterian for to nnwom bi sɛ asɛm bia mɛka adeɛ biara meyɛ no ɛsɛ sɛ mebisa sɛ Yesu ɛyɛ dɛn ɛka no saa no ɔsɔfo fɛsi 11 no na ɔbɛyɛ me man sɛdeɛ ɔbɛyɛ ɔsɔfoɔ no na mɛba mabɛtwe wɔn aso wɔn bɔne nti na mama wɔn nneyɛeɛ asan abɛbua wɔn atifi obɛdidi na ɔmme ɔbɛbɔ dwaman na wɔn ase ɛnkyene tie de ba wɔka ɛnɛ wɔn sɛ nanam yɛ adeɛ sɛ dɔɔso gyame na ɛka ho enti fa kɔhyɛ bɛyie na bɛyie bi na atɔ yɛ adeɛ ama me yɛ generation na bɔ dwaman paa yɛ generation soso na yabeɛ sexual transmitted disease adɔɔso wɔsɛ wase koraa nkyene wɔsɛ yɛre bɔne ɛfiri pua nyame na ɛka ɛfiri sɛ wɔagya bu a anka ɛsɛ sɛ wɔbu Awurade no ne di ɛsɛ sɛ ɔde ɛnɛ nyame suro firi nyame mmam nyame suro firi nyame asafo mu ɔse yɛmfa ahopopoɔ ɛnyɛ yɛn ankasa yɛkɔ agye ho adwuma wo a monya akwanya kɔ Supreme Court the higher court in our land obetimi akɔ Supreme Court mo mu bebree ɛyɛ election petition nti yɛyi ne life ayɛ mu bebree nya akwanya hwɛ bie woyɛ bibi akora yɛ sɛ contempt yɛmfa nkɔ tum 2 weeks enti na yɛhwɛ de yɛyɛ ne nyame fie na yɛ a yɛfiri ɛyɛ nkonya fie ahodoɔ a yɛfiri ama hene mbusuam a yɛnya akwanya kokɔ ahimfie de yɛnkɔhwɛ so de dua mema na yirew na mehwɛ bi wɔ social media me baba ako na ɔde yɛ de ɔde kyerɛ me ɛnora ɛwɔ ahimfie kɛsɛ mema na ayire no ɔmo pɛ sɛ ɔmo bu ne kɔn mu mpo wɔ hɔ ɛwɔ sɛ kasa na waka no koraa kasa kaka just word asɔ ne yɛhwɛ nsɛm a yɛka ne nyame fie yɛwura mmɛkuo mu a yɛwura yutu mu a yɛwura anyontofa kuo mu a yɛwura asɔfoɔ mu a yɛwura asɔre mpanyinfoɔ mu a yɛhwɛ wɔ ɛsa yɛyi so ɔse asɛm biara nipa ka no ɔnam wasɛm so na bɛbɛ wo bɛm ɔnam wasɛm so na bɛbɛ wo de bɛn atɛn nti be very careful dakopɛ ɛna wo nua ɛbɛyɛ kakra wo tie sɛ wo mmerɛ no so a sɛ wo nkyene no ɛsan na wosuo no san wobɛhu sɛ woda hospital yɛhwie nsuo no gu w'anum a ntimi nkɔ biom ɛno na kyerɛ sɛ wo nsuo a nyame de ma wo asase so no asa wontimi num biom yɛhwie gu wobɛhu sɛ na ne nyinaa ɛgu fam waduane san ɛyɛ ma waduane a wontimi nni na ɛde tu awura mu na ɛde aduane fa drip ma no so yɛde ma wo a ntimi nkɔ God for you no ɔkyerɛ sɛ wokuta tumi one day wo sika ntimi nyɛ wo nkwa wo certificate ntimi nyɛ wo nkwa nipa a wonim a mo mpanyinfo ntimi nyɛ wo nkwa ɛsɛ sɛ wo nsuo na ɛsa Nyankopɔn sɛ wo nsuo a mede ma wo asa ɛno na mpanyinfo gyina wo so yɛfɔ so bie w'anum bie w'apanta yɛhwie nsuo no gu mu a na nsuo no asan yɛde drip siw so ntimi nkɔ ɛna me ba sɛ me ba bɛka kyerɛ obi sɛ akakabe nsɛm bɔne a yɛyɛ ɛna yɛpo nyame asɛm yɛadwene nyinaa yɛ sika yɛadwe woba asase so deɛ na wode baayɛ ɛna wobɛkɔ so a deɛ na wode bɛkɔ obiara de hyɛ de bae nti wohu sɛ obi asi fie 20 obi asi fie 100 a ɛyɛ ne hyɛ berɛ no ebia wo nyame de baa sɛ wo deɛ wobɛsi baako na wo ma no a wobɛwo ɔmo na ɔmo na wobɛsi ɔha ɛde ahyɛ wo deɛ animonyam Abraham and Nyankopɔn kan sɛ n'asefo bɛdɔre sɛ mpoano anoa no Abraham wo sɛ Abraham kura duru baabi kura na wo ho ayɛ ne den aso na bɔhyɛ da no so sɛ n'asefo bɛdɔre sɛ mpoano anoa
And so sa papa ya meka na sem etu ba bi kura na wo hia no one na yere Sarah asofo yanko Patrice and na me pasa meka asem kira wo se obo officer o kan asem bia na wa fa ho adi last week na meka kira nipa wo hwe me a wotie me se nyame o de bone che and so akatua ne de nyame mfa nche yes aso obetuo obi bia ka senya onyoma esete enti opo bi ananya kopɔ dɔ no nya ɔkokora no ɔno wanya ntɔkɔ asojafo ne ku David na nya mete soro na nya kopɔ afra abɔfo sɛ momfa akunkum aboɔ enkomboa David na mo toto boba free heaven bonse ma nya kopɔ David ko wie ye no yeso wona nya kopɔ na nkasa to ɔsoro akunkum aboɔ egu won so kumom na mo do so chen won na David ni na soja fo kora timi kumom aso se nipa no oye bone pa nyame achew no nyame se me do bone achew aso enam se de waye ne de na ma bone asole ufi ebesinde bone na sole David fi ebesinde enti e wo book mako 9 book 9 no na me pese me boba so na me de asem na ba wiye enti book no dia na ya twere wom book edika ya book of records. Ezra chapter 6 verse 1, Ezra chapter 4 verse 15. Me see a book of the records. Enti ade bia wo ya na asase so bia ya twero enti mo a monya akwanya call Sunday school mo mofra se no ya wonyo bia ye to se nyame wa ha nyame wo fie nyame wa ha nyame wo babiara o ye bonia obehu obete obetwere enya sa na kan ye enti die na ya twero me to no me to balato eni ya friends organ no so o nsema ho eno na kire se nyankopon enya bibibia na ode be chew enti the book of records enti ni ya efri da oba asase so nema bia o ye bia ya twero osofo enkontem anajo no ohene ana anajo no ohene na ana na okan se onfa bleso sem enkaye nwoma no mala onfa bleso sem enkaye nwoma no the book of records emla no mekenkan na onkenkan ohene anim o mekenkan the book of records enti mo hwe me amotie me oko hospital your record room ni o menyina na de nyina egu computer so tete no be ko no books ne file mo file ubo udian na ekohwehwe na akoyi aba Ezra chapter 4 verse 15 enti ye mo records nyina ye nim yare ha wo nyina medical doctor na ohwe na bi kura wo ko e bi ya transfer no aso nya ko ope na ye bisa udin ene computer na ye bope o records nyina beba yare a ofiti o de ba ho nyina be yi aba enura ya de ama wanom nyina e be yi aba sana nyankopon ka book of records yentie the Ezra soka se ma wonhwehwe waja no mo enkaye nwoma no ma yanhwehwe mo aja no mo de aben enkaye nwoma no mra na obehu nkaye nwoma no mo se kuro yi eye tuate kuro obehu no wo enkaye nwoma no mo se kuro na wotim kuro no ya de aben atuate kuro esei ohene ne amantam ade won de atwera fa kuro be hu tedie na atwera fa okuro de na atwera fa wo abusia de na atwera fa wo maame ho de na atwera fa wo papa ho a eda ho ase na watwe wo ho manso firi tetete mele no mu enti watwera no firi de ben watwe ho manso efiri tetete mele no mu efiri tetete mele no mu enti obo okuro no and I book of remembrance Malachi chapter 3 verse 16 Malachi chapter 3 verse 16 ona osuro awurade no ekasa wo wona osuro awurade no ekasa wo mumu obekasa wo mumu na awurade ya aso na wote awurade nyankopon ya aso na wote na otwere nanim enkaye nwoma otwere nanim wo enkaye nwoma no the book of records the book of remembrance ema wona osuro awurade no ama wona osuro awurade no na obu ni din no
on say me chance me catch say na nyame suro efiri nyame fie eno obi ye bibi wo nyame fie kura onwene ho ni nyina ne say ya pan so no nyame nya ne setete na wo ye bone na nyame apai agrada esimso aku no enam Kristo moja na agusu a etiam wo Calvary edi amaye nti mo nti no ka bone bi wa wo ya se obi ehu kura yaku se nipa so hu a ye besi wa bo aku enti o say wa tworo e wo de ben the book of remembrance en kai woman ni nipa bi ana mo wa asafo no mo okuro no mo abusua no mo sura urate abrabọ no wonfo mo ankasa epe na ebo na emmom ode nyame asem eneto this only oto nchen say ya kohwe book of remembrance de na ya twere no efa ho e kai woman isano asidi na ya twere no mu ena ntitwitwa konkonza ene bere ahoya timi ni abro ene bere o se ni okoso na ni abere e kanu kwatie ohene Hezekiah e yade owuyade nyankopon ye kantamanto nyankopon a okane ntonto eti nyankopon se obewu a se owuo nyame se obenyankwa wasoma Amos ba Isaiah se kona kokacho hene Hezekiah se yade na aba no so no wenye yade a obenyankwa ye wo owuyade wo ho ye wo seye yade ye wo kayade etetefo no omokohwe obi yare a na omofrefre mpanyufo se yade hye no yade na aba no na de yalewu ti mo aboa mo ho bibia beti mesi na wotwe ne bosomi yade na aba yade hye no so ye owu yade ti nyankopon se Isaiah ko kacho hene ne se mempasa ni wu echi no basabasa ye besi ahinie no ho na obi bekasa ahinie no ono na oba abegye ena ahinie bebere akodi court ena ni ahemfo bebere ne hima bebere omawu anso ye ntimi nsie won enti mempasa wu echi no sa basabasa ne besi enti hye won samanse toto nuama oni ho a de obefro ba nwa na no oni mpanyefo nhye na toto sa nuama no de na hene Hezekiah enkom hye na ba ye nyame na aka de aso dane na ni hwa fasu and o ka kire nyame se erade kai remember is only so betima you so that word and also betima ka kire nyame se nyame kai bisana betima ka kire erade se kai wase kai de nyame mema ya ma enti nyankopon ko hwehwe ne nwoma num no nka ye nwoma num eno hu se ohene Hezekiah de na wo no na ne din hye ho kwawo ne papa Ahas ebedi ade no o ha nyame so ototo asore dem ti ewoni pebi wo ho a owo nyame asafo mu a o se nyame asore owo abusua mu a o create problem go abusua owo nyuma mu a o ha adwene obi wo ho a bebi bi obewure biara na afre wo na onte ye na afre wo na onte ye o wi na opepa na no ina wo nwoma numa etwa enti nyankopon hwe nwoma num no wase ampa afia ohene Hezekiah ebedi ade no obiebie nyame asore dan ma yesiesie mu ofra sofo a omatete ade nyina asabomla bo hwa fode ma urade ka kire nyankopon man se monsom nyame mommasom nyame enti nyame hwe ya ose sansan wachi na sen ko ka kire eye ohene Hezekiah se me na me kan so obewu me ya kantamanto nyame de na me hwe nwoma num no me hu se asa o ka kire me se me nkaye no e wo ho nti masan ama no extra 15 years for nsem nyankopon yes on sem na wo bo ama nyankopon no ensa na bedu be na stroke afa obepesa obebo ma merade na untimom na osano wo stroke afa mienu nyina enkanketu stroke ochi won esika fo stroke ochi won ehia fo stroke ochi won yes bo de merade a ya bomu kese pa hallelujah amen enti bisa unia o ense
yɛkɔhwɛ nwoma no mu na deɛ na yɛatwerɛ wɔ n'anim hɔ. Yɛwɔ book of your friend and say book of the third book, Revelation chapter 12, 20 verse 12. Revelation chapter 20 verse 12. We are not verse 15. Na mehuna awufo aketewa ne akɛseɛ Any akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina ahengua n'anim ogyina hengua n'anim na obiebie nwoma no mu na obiebie nwoma no mu na obie nwoma foforɔ bi a ɔsan bie nwoma foforɔ bi new book a ɛyɛ nwoma no yɛatwerɛ nwoma na ɛsɛ book of life na ɔnam nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma no mu no so ebubu awufo atɛn ɔnam so bɛbu atɛn sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ sɛdeɛ obiara nnwuma teɛ. verse 15 na obiara a wahu sɛ wɔatwerɛ ne din na wɔ obi biara ehunu sɛ yɛahwɛ wo din nwoma no mu ɛwɔ ɔtoo ne twene wɔ ɔto no de ne twene ogya taadeɛ no mu. Praise the Lord. Ma obi na-ada ɛna wu anasa nipa wu anasa ɛne mekɔ koraa na mehwɛ koraa na nipa ha mmea mɛ poison me ho wɔn na ka kyerɛ sɛ wu anasa sɛfo book no wɔ hɔ nti wɔn a ɛpɔ na ɛgya fa nya abotɛ na kɔka Revelation chapter 22 kan ne nyinaa kɔsi na hwɛ book no wodi wu anasa wodi nim akɔdwo Paul bisa deɛ ɔte wo nkyɛn no sɛ book no a papa ka ho asɛm no ɛhintasɛm book no ne din wo anasɛ ne din nim Amos wo papa kɔdwo Paul ne sa no bisa obi a ɔte wo nkyɛn anasɛ book no ne din wo anasɛ ne din mu ɔsɛ obi agya dana ɛna ɛfɛ owu mpiri no the second death nti wo hwɛ me a wotie me woadwene nyinaa yɛ awale woadwene nyinaa yɛ akwantu ɛna awerɛhosɛm ɛnora ɛne ne 3 days me ba baako frɛ me ɛfrɛ burukyire ɔse papa menyɛ mebisa sɛ deɛ na meyɛ ɔse fa frɛ no sɛ obɛtumi anya kra na dade a sɛ kɔgyina ɔka sɛ ɔyɛ deɛ bɛ gay na wayɛ dɛn yɛama ne krataa ɔsɛ ka ɔbɛsɛ abaka no na ne book hyɛ mu sɛ ɔyɛ gay turumu ɛnɛ kristofoɔ bebree asɔfoɔ bebree ɔtɔn wɔ kra ama borɔnsam enti yɛbɛbie nwa no mu no yɛhyɛ wo din no sɛ wo se woyɛ gay wo se woyɛ lesbian adeɛ yɛ nyame akyi wade a ɛbɔ man a nipa bi yɛ ya nyame tɔn gya ne sɔfi gu wɔn so deɛ na wɔpa sika no yɛ akɔ enti kyenkyena ne sɛ kɔ America kyenkyena ne sɛ kɔ Europe amanfoɔ tutu kwan according to Genesis chapter 26 ɔsi Isaac amanfoɔ tutu kwan ɛnyɛ yɛ pɛn so na economy na abreki o nipa bebree ɔsi Abraham brɛ so ɛkɔm baa ɔsi Isaac brɛ so ɛkɔm baa ɔsi ɛsom kɔm a ɛbaa wɔ Abraham brɛ so ɛna ɛso kɔm a ɛbaa wɔ hefa Isaac brɛ so ɔsi Isaac ɛnkɔ baabi bia amanfoɔ tutu kwan tena kuro yɛn mu Bible sɛ Abraham tena kuro no afi duru yɛ no na nyame ehyira Abraham nyame bɛhyira wɔ Ghana amen ɔbɛhyira wɔ Africa amen ɔbɛhyira wɔ Europe amen ɔbɛhyira wɔ Asia amen ɔbɛhyira wɔ continent bi a wɔwɔ so amen sɛ bɛba sɛ obɛdi n'ahyɛdeɛ ne ne mmara asɛm so a deɛ waka fa ho bia ɛbɛbɛm menka sɛ akwantuo nyɛ sɛ akwantuo kwan bia ma watu sɛ nyankopɔn na ɛka no Genesis chapter 12 sɛ Abraham wode ɛtu kwan ɛduru ne ba Isaac sɛ ɔsɛ Isaac wode ma ntu kwan enti baabi bi a wopere wo ho sɛ obi akɔ aba wɔsisi abansoro 10 wɔsisi wei wɔtotɔ cars enti kyinkyin na wopɛ sɛ wokɔ no wo kwan a wofa so kɔ no ɛyɛ kwan papa anaa ɛno ne asɛm sɛbɛ no ma menka the last book na memfa masɛm bɛwieyɛ the book of prophecy ɔse asɛm bi a nyame aka ne nyinaa bɛbɛm asa na wiase yi aba awieyɛ Revelation chapter 22 verse 7 Revelation chapter 22 verse 10 nti kan
22 verse 7 no waka verse 10 no na ya kan verse 18 to 19 enti Awurade asem ɔse na hwɛ me bantem enhyira ne de okura enwoma yi mu adisɛm emu. Oh, the book of prophecy. Enhyira ne nipa bi a odi adisɛm nwoma no ɛyɛ adwuma de nyame aka sɛ ɔba bɛyɛ anso ɔnyanya yokuram obi ne wo hu nyame pɛn anso yɛgye di sɛ nyame wɔ hɔ obi bi ɔsom ne yie no ne so a nipa ne nyame na wɔ bible mu bi some story. Yes. Yes, be boni nyame ma mo we. Yes. Na bi ni sika na bi ye fulani ni omo dasre so nyame ma mo betran de ben ma pom ma adwa nyame show ma ni munyam ni pe bi ni won nyame nante yi a nyame ansesa ne story. Verse 10. Na oka kire me say. Enso nwoma yi mu adisɛm no ano. Onya den enso enwoma yi mu enwoma ye adisɛm nwoma yi na ano na abɛn na ebra na ye den abɛn ye ka sɛ ebra na abɛn obi sɛ Yesu bɛba obra na abɛn nyina kyerɛ sɛ dan na woso no kyerɛ sɛ obra abɛn owo bi hwennuru atwa ho ahyia hwennuru atwa ho ahyia wa no maduro na wakoma ɛbɔ sɛ ɛna yɛhwɛ pressure yɛhwɛ de pressure diabetes yade a ni din de me wokɔ yi ase a awere ho sem ne sɛ sikani pa a oni di wa bonten okɔ yi ase a no wasesa nuru egu ne bag mu wo tie yi na ase a na announcement aba mo a modern nuru so na mo no moduro time no yesi tent bi wɔ akyire ha enti no kɔ hɔ yɛ de bibie si hɔ na wakɔka wa no na wako no maduro no ampa obo na amafo sole nwa ene obi ti he nyina duro hye ne bag mu aso nyame ahye ye bose ka ono yare safo adenti na nyame ye mu bebre enya bronsa nyame betime yi wo hawo no sisi ye fro mo amaba Cedar worship center ye hwe adanse akoso wo dem ha adanse mu adanse ebi di adanse a wose na me kidney asai ene ayeye wose na hepatitis hame me kotwaye na yes over 30,000 virus na wo me mojem anso se me se kotwa biom no efiri me mojemu obu okra nsuo keke na me boss mpai so okonom efiri mu ya de obi ba ha na wabodam na ekọ obu na dwumasem obu na furu ahono mahu bebiri ento wo de no nyame ntimi nyaano and we be punyame asem ye nipa sem or say we should not follow multitude to commit an evil we need nipa do echi man e wudi nechi they come from verse 18 to 19 and family we was me bo obi biara ote nwoma yi mu adisɛm no kokose obi biara ote nwoma yi mu adisɛm no me bo no kokose se obi di biribi kan nwoma yi ho we should not subtract the word of God, nor dilute the word of God. And no nipa bebre, and then nipa bebre asa ya the Bible for na aba asa so. Say okay, Deuteronomy chapter 22 verse 5. Or say oba wo hwame enhye obere ma atade. Sa so no obere ma menhye oba atade. And na me bayi and na ma hye kabane street na ma be gina. Mama what them and na mbeka because say the atiafa so oloma na atiafa so as o hwem ya wo tie me wo trousers mema shirt mema t-shirt mema boxer shorts ene ema ehye to transe sofo meka asole panyi beka waka se atade ben ena otoma me a waka o se obi obeye se bia no o se is abomination before the Lord I said the nyame aka no wo be to asem so atua odi bi beka ho obeyi bi afrim etoda including one
odi osomanim enyum tofoɔ ɔmo a mohwɛ asafo no officers in the church ɛtɔda kora wohwɛ bi dressing a ɔde baa bɛyɛ ɔsoma adwuma no a David pɛ sɛ ɔkɔ Nyankopɔn anim kɔbɔ mpaeɛ no ɔka kyerɛ Abiata sɛ Abiata fa ɔsɔfo ataadeɛ no brɛ me na menhyɛ ansa na makɔ Awurade anim akɔbɔ mpaeɛ bisa wo nua sɛ ataadeɛ bɛn na wohyɛ ɔbɔ ataadeɛ biara ɔde kɔ awɔhyea krani bɛkasa awɔhyea ɛno na ɔsan de ba asɔre ɔbɔ na ataadeɛ mu kora kankankankankanka wompa nneɔma sie Moses ka kyerɛ ɔman ne sɛ ɔman ne nyina ɔkyena Nyame bɛba abɛsra yɛn enti obi ansi na ataadeɛ nti Nyame mpɛ fi ɔsɛ obi anyɛ dɛn na ɔkyena Nyame bɛba abɛyɛ dɛn babɛsra mo bɔnsɛm Nyame bɛba abɛsra yɛ ataadeɛ asɛm no ɔsɛ sɛ obi de biribi ka nneɔma yi ho a ɔsɛ obi de asɛm bi ka nneɔma no ho a Onyankopɔn de ɔhaw ahodoɔ a watwerɛ no wɔ nwoma yi mu no tie Onyankopɔn de ɔhaw a watwerɛ no ɔnwoma yi mu ɛbɛka no ho ɛbɛba wo so na sɛ obi yi adiyisɛm nwoma yi mu asɛm obi yi adiyisɛm nwoma yi mu baako kora firi mu a Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa afiri nkwa dua Onyankopɔn bɛyi ne nkwa dua aduara ɛne kuro kronkron a watwerɛ ho nsɛm nwoma yi mu no ɛnti obi wɔ hɔ a Nyame yi wo din afiri nkwa nwoma no so de bi ka ho ɛnɛ Bible no ɛna Nyame asɛm no ɛna tete na ɛyɛ ne saa tete nsɛm ne nua wa de ka kyerɛ wo Bible no Nyankopɔn sɛ meyɛ yi firi meyɛmfa bi nka ho Bible na ɛka ɛna ne gyeɛ ɛna ɛpɛ sɛ yɛ ne gyeɛ ɔbaa sɛ ɔbɛsom Awurade wɔ dam a sɛ ɔbaa sɛ w'ani bɛgye wɔ ha ɛha nyɛ entertainment ground no ɛnɛ Nyame asɛm no ba ɛte sɛ waba hospital no ana wakɔ hospital no yɛkɔ a yɛde nsuo si wo so yɛ massage wo wokɔtwitwa scan na yɛayɛ wo sei na yɛde wato diet so yɛsɛ hwɛ w'adidie mu yie nti Nyame asɛm no saa na ɛba wobɔ Nyame asɛm na aba nyinaa nsuo na ɛsi wo soɔ wobɔ Nyame asɛm na ɛba nyinaa massage wo na w'ani aba ho so wobɔ Nyame asɛm na ɛba nyinaa ɛyi w'atɛn bi hwɛ me obi tie me ɔyɛ Kristoni o wakɔfa red ɛna ɔtɔn wakɔfa tramadol ɛna ɔtɔn ɛma amanfoɔ mba so ɔmo nom ne fie ɛna yɛtɔ tramadol ne fie ɛna yɛtɔn nsɛm bi a yɛsɛ laka deɛ de wii afra ɛna ɔtɔn obi ebie ne shop sɛ amanfoɔ mmara na ɔntwa ɔmo ti ɔnko a yɛde fa wo ti nwi mu a ɛda ne mpɛsɛmpɛsɛ ɛna yɛ youth mi nyinaa ɛda ne pɛsɛpɛsɛ Kristofoɔ na ebiebie shop akɛseɛ ɛna ɔmo akra nku ɛna ɔde yɛ ma ɔmo Bible sɛ ɛyɛ friend sɛn ɔsi deɛ ɔsi mu nue mu a mu nom aso mo de ma mu nua ɛnom ɛsɛ yɛ no nti deɛ woyɛ no bisa sɛ one day bɛ daako bɛ se Nyame ma w'ani mmra wɔ so deɛ woyɛ biara wobɛbu ho akɔnta. Shalom. Peace. The message shall be continued. Amen. Amen. Sorry, John. Sorry, John. So, Nyame asɛm aba. Obuwa Nyame asɛm na abɛhyɛ wo den. Bo Nyame asɛm tumfo. Bie wa no. Na ka bibi kyerɛ Awurade. Bie wa no ne Awurade nkasa. Oni Awurade nkasa sɛ Awurade wasɛm aba. Oni Awurade nkasa. Ofi ɔdeɛ na ɛkɔ so yɛwɔ som bi wɔ hɔ kora na ne ba na mpo na ɔyɛ bibi wɔ fi hɔ so yɛ haram Kristofoɔ kyɛ sɛ yɛde haram ne yɛ fi hɔ ɔne Awurade nkasa bie wa no na ɔne Awurade nkasa Nyame nhyira wo mo a mo no yɛ som wɔ Sompa TV mo a mo no yɛ som ɛwɔ Sompa Facebook live Nyame nhyira mo ɛna Cedar yɛ Facebook live ɛna so Nyame nhyira mo wotie nka wɔ Sompa radio station bi a yɛhɔ a Nyankopɔn nhyira wo fa asɛm no nante sakyera wadwene na yɛ kronkron ɛnɛ yɛ adwene sakyera da ɛnɛ yɛ ɔgyeɛ da asɛm bi ara mekano adibi ara memiya
Edi na watching Esheradensha. The Bible says we should commit our ways unto the Lord. Now watching over through plane, over through train, over ko baby, over ko unyuma so over to car. The awo nim no unim. Oba ko school okro be ko adwuma oyire be ko adwuma wa busuani obi a wo hwe me wa kwantuo mu obi man so obi kromu obi ko adwuma yakoyi nadi obi ko adwuma ne in charge se wa bonu kwili ye bomb by sa adeboni bi e wo na wo twi mu including armed robbers attack fire outbreak the burning and I was saying show to flood ahodo esisi efe nipa ajapade ekum nipa ye pompa isa de boni bi ampare wo yeso dem prayer cover prayer cover Amen. Empire Church and our Banyami fear, but what be year Rabia ye, what on tono, what sign I a dang a bompire. Empire me pesa upon say, Wakuma swati, or see onim be here. Sompa FM and TV and market yapa. Sompa dia sasiso and many Ajuma yes mini aketi enti o sumo sumyo aguna be ma wanya aketi yapa e wasa siso ewiasim ubasum na wasum ye dia fanyina mo say wansum bisa usum ye makete yapo eni je ti sumpa die e makete yapa sumpa dia sasiso emeni je Sompa FM, Sompa TV, market yapo, Sompa de MING. Teaching what we did to Sompa FM and TV, Nebema wedding, and the Akatiapa, Nebema wedding, Sabra way more dagini. Be natural so no dear when ya Bemma when it Nakatia panso kamu Emakatia pa our fidi in it or Sompa FM and TV why Yasim Sompa mani Akatia pana unu warada Sompa dia sitine munu ema ketiapa
Odem Dumienu Kasia, our Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Yeah, secure sanitary pad na dawurumanti. Kasiano secure the papa. And a endpoint homeopathy clinic. And so boni chidom. Ami adi ababesum wona twan ho frede. Ewo enkran hai. Ebeti agum ewo kumase asante mantamu. Radio for na ho ni nyina no. Wo mo ba time pa oda wan no Sompa 93.1 FM. Afe ayiko 100.9. Ono so okumase. Wono so jigum den. Adam Fopa Radio ewa Paris France abrochimemu. Womo so jigum. And afe ukopiemu ewa takwa Sompa 101.1 FM. Afe 103.3 Sompa takurade. Sompa tachimai 106.1 FM. Afe 98.9 Sompa sunyane. Sompa 90.7 Nkranza and Afe 101.3 Sompa doma. Udiko daneso ye chagu. Me pacho ya baby a radio akanti ngwan foni si agan no. Sompa FM ye ne edi kan wo ho no asearch no a. Afe YouTube ni Facebook no so Sompa 106.5 Accra. Sompa 106.5 FM Accra. And a YouTube ni Sompa FM live. And somewhere they be someone no. Ya kruche ni nyina so edi akogu www.sompaonline.com www.sompaonline.com. And then somewhere they someone no. Eni animu kakra ebinie. Yera same crop wakasa atre NDC amanyo kona fei onu akasa ne MPP wase wanu munye bibi ede ensemo na yebeba nkran he ya enanu ada di congestion exercise ya mpani ye no asem bi asi akire Mame Zuera wano so ayesara ga south ma shebedwani wone na de hye wanu watu anamobi na wo ensamfoforo mu no nso no yebusa wo mpotamo Lord fair no yate so ana yebeje ho amanebo African Day ene penny for the asosha so ye man penny His Excellency John Dramani Mahama wakasasi Amrado Other Bank of Ghana no kire say we wo mon share down for people bi ansi ho pampim kan say Ghana city ya wono say wanya ahoden no baby a wonfo yenkogina wonya bi kra Ebusia sepi ka yenum ho na wiai anuano ba no yesi adwa Sompa 106.5 original yeyi woti enka free achichi ni benche yeyi na aboafo ni bi na na KJC Company Limited so ka ho bi a Hajia special food wasu bedi die firi ama atreosi ase eho na wase order duane ni nyina firi 21st clinic so said the sciatica pesata wanam so eka ho bi na abna badu adepa kofi mene Obrempon nana kwaku ampoma yesom wo enawie yi Ye friend samno ase adiama wa ye hyase afrimo e wo mrahye bedwafie committee ya wanom na wo mo hye emofra na afi emma ene wa sitina mu yeyo ho nsam so wanom chairperson won titinani eye mrahye bedwani a wasoma de hye wanom ewo Saraga South abato mpesua so onyenyafo ma mezuwara Ibrahima Muhammad na wane Sompa se ya twetwe nkomo ni nyina efa na mantu a sa committee ya wanom hye mofra ne ma ene wa sitina mu yedie ho nsam so amwa mrahye bedwafie no wanu fatu wam ho so na ne ankran pumpuni mantam hasei no wanu tena se ahu se baabi a ya na enkankan ema ne kwada ne bie da no aya na ha dwene ene obehu wanum na kwada ne bi womafu aye tototoche sade akwahye ko ache wanum afenso ema ne bie ubehwe na baabi a womasi wom ne ma hata no aya na ha dwene eno na nam so emo ne na so ye mpanifo a wanum wamu etisi montene so a wanum kwahwehweye ehwe biaye baabi ebinim da na no chi no ene wakasa ye ene Sompa kase ye atwetwe nkomo sei se wakoye na wakohu baabi a ebinim da ene baabi ebinim sha wase ne wura ho ne ho pa na yanoa ne se na me na o Michael Kro Ghana pa se de Ghana tie ne ye wabibia bie na so emma ne nkwada asa de yenhye dan check won mu wase wo kwa amanfo amaman so a wo hwese de ye pampa ma ye pampa nkwada ya na efe
a kwanno papa so Ghana hade ya to wa majeje mu na de one nimpanimfo akwakohu yi wo hwe animu ase hwe be efiri kina kwasem na hye bedwa wanom anya hye asetena se pe ene issues a wo be residi agu ho no wo mepa no pomasibire papa sei ene samu a wone sompa kase eche. In one instance, they said children are just dumped at the gate and you can't turn them away. It's a heartbreak. I have been very depressed. I mean, let me be frank. I've been very, very depressed. I've seen another side. And I think for the members of the committee, if the tour hasn't done anything to us, it brought out our humanity. This all has told us that there's more to life than just living in Accra and just going about parliamentary work. So you saw how my colleagues on the committee reacted to the other shelter in Nigeria, gave donations to assist. My big sister here has promised to drill a borehole, deal with the water solution. This is what this tour has done. We know that when we do our report, we're going to make a lot of recommendations to God, and we're going to follow up. Between the Ministry of Gender and the Ministry of Local Government, there has to be that collaboration. The Ministry of Health comes in there. Openi okasa ye emrahye bedwani a wasoma de hia wanom ewa Saraga South abato empeso waso wonu kure ya biemu ewa emrahye bedwafi a committee ya wanom ehwa mofra ene emma enko no mu asetena mu yedie hu nsam so no no wa mutitena ni mame ononyamfo Zuwera Ibrahima Mohammed eno ne sompa kase etwetwe sankomo yi ye to aso ni abankran ha ya na nanum ho ena Accra Metropolitan Assembly ya pani odano yewura Kpakpo Alote wo ya se ade bi koso ewo nkrama mu na wono nko a wodwene ho a wonte ase na Ghana man pani His Excellency John Dramani Muhammad ni besi akonya so wo kire ne se won hwe ye no man nkrama mu entiye pa na afei akobadie enso enye toten eno nti wo hye adwumadie bi ase ya na wo yi titru pa na adwadifo ya won age nkrama wonten so titru ni ka kwantempon aboso no wo yi won nyina ade afuo ne amanfo bo no hye pa adwadifo na nkasa bimpo eye se no kure ne nyame anim ni wa ya ade ni nyina mu no ansa na asa adwumadie ne kure ba bekoso no na drobafo titru ni trotro drivers no won ya dika abokoko kire se Wamu baba kwa strike sanse ekwan na woni be woni de won ka na efa ho na bus stop won be gina no ma fa nipa e de wakọ ba bi won kwan ba bi won ba no sa kwan ni nyina no adwadifo na gya boso be kọ ne yeton amo na yeton jene ene nyadoa e wo lori kwan mu eno nti nke won be kọ strike ena Accra Metropolitan Assembly enso yesa ne sade a wono e be sade congestion exercise na woni wie ye no kromuti ye pa menimu kasa enne kwasi ada wie yi one year samba. One chile say nyadi a one bako esan say one so office no no. E ho no mnyu anu aduane die. Anu nti utu wonne watchina won beba. The office in the family of Samba. The office in any baby I can't tell you. Oh, yeah, but I did it. I did it there. Oh, yeah, there, but I tell no dear. Eh, no ma. What's no dear? Oh, my God, some ya was a hand and yaga credit. If you're going to maybe your palm granite and plan and here in Ukru and an area. And if you're palm granite can. Wa oba pamo ye no kura account because one way ya oba pamo no e bia na o ira na o kanchima bi kura account won weto ade wo ho ne ho we ya adwadifo ni bi no wanu disem ya wono e de to sompa kase animu eno no wo afi apema hankro aduosia emiesa 1963 ana ehukọ hia ise ebibremu efo nyina da na maman ya wonom ewo ebibremu wanum ka wam ho bomu Ghana so ehyemu bie enti African countries ni nyina da no na wan ka wam ho bomu no eda ye di efan ehye fan eye kotoni ma ma busumi bia ne da etoso aduonu enum enti eye ne 25th May na na yi African Union wan wasanso adi a Ghana man panini His Excellency Yewura John Dramani Mahama edna no di sam atoja ewo dwumadie na se esanse wono eno champion eye dwumadie ni nti na ne kasa yemu no ana wone mpanimfo ekasa yede to wo manim sei ebra so se emaman a ye nyina yakabomu eye African Union no emu mpanimfo wonum ka wo ho bom entahere tamienu ekabomu anampanisa ye peme enti no se wonum ka wo ho bom sana eno ana beboa ama wo betumi e develop wonum amaman ebie wo nso wonum de eye 2025 yi esi honom na wo mudi a wo mudi si wo nyina ne se empanimfo a wanom efri eya wamo aman so ebefa ebibremu aman ye mpanimfo ye nkwada ye mrewa ye nkwakora
one befa yan ekwankwaso mu no wase yehwe na yetimi epempatasika bi na one di free mpanimfo azai ye colonial masters no ho na one ade masa eye African leaders ne mpanimfo enim nkwada nyina enti no ta 2025 year ye wo mu na yani edi African day yi say ya enei one asha fine mpanimfo akasa fa ho no wo mu hwe nim say free sabre ya eko empatasika bi de wasa one ade pata eye abibremu amamanya Yaso yakuma betimi atwa yeyem no wanom ade begwa kwamu na ebionso na His Excellency Yewra John Dramani Mahama ekasa ye kyeremu se abibremu amamai wototo sra mpanimfo ene ntiri ni atwotwo wura pepia nkoma wose ma yenye yiyimu afa yanno ya ho esanse sa udo wunua na se woda wodo adi kyerɛ no a bibia no anu betimi atete montem na mom sadia wanu betumi aka wo mutamabo mu na wo matumi aye niema nyina yie na abibremu aman so etimi afa ne tampefra no eno ana afi wanu mu bedi hujuma ye to ansam ne so na afi de ni akyeremu ewo ensam fufuro mu na watwe atwa mu no mu ena omanfo esoso oja adigu ashankafo woni ko mu se be yanka sani ye dollar no sesei na ho ade kofom na petro kra ya teso ama sidi no anya ho ade sesei wanya ni monyam pa first no da ICU sesei de wanya moja ama ne ho ayedene no anka be ya drobafo won ntelore fe so kakra eno nam so ema GPRT fo ena fe drobafo anka bom kwa hodo nyina kwa asetena ye se no kre Ghana fo nso so no ne ya woni kan woni nya bieye eno nti woni ye so mbete ahyentuade ne so kakra ohamu nchichemu no edu enum 15%. Na omo yese nyame yadom a enrada ene be ya adwuma na asema ya te afiri ache ne se ukopie mu ewo stations ahodo ni bia doba fo on potam ho no wanso ndo woma bomi mfu itaduku nyade a won beje atom kura eno ena awie ya yebo anan ekwa GPRT one general secretary Godfred Abobire yene no ebo nkomo ne yebusan se papa won krofo yi ne awon yi die mpa na abeka kire wen some will always play this hide and seek attitude. But we have, like I mentioned that, we have some evil guards which we have deployed in the video seminar to see whether that effect has taken today or not yet. What we would prefer media people to do as good is that when you go and find a particular terminal is not complying, or drivers in a particular terminal is not complying, they shouldn't say drivers are not complying, but they should be able to drivers at this particular station are not complying. That will help us to all check out the system. We know for central regions they have said that the information got to them immediately. So the regional chairman had ordered some kind of another press release and then made it known that between tomorrow, if stations or branches who are working and don't comply with the directive, of course, sanction will be meted out to those particular branches terminal. And okra, one mun na ya be sanction way. We Godfred Abobire and watch them no we ye na ebusan sa na say mo be sanction way dia. Any asotwe no ya asotwe ben. Then also what can I say? You see, one important fact that all drivers don't like, or particular punch a driver doesn't like, is to seize him and stop him from loading, to deny his loading right. All drivers fear that was more than either fine. The fine in the pay that he goes away. But no. So we think partly that is what we have to do to make sure there's Enti, se wose wonte so a asotwe akase adrobafo nyina suro ne se. Obakasa o mane nyina ba bi lodu. Ene ye ka no, obetu di afa kwan ho sa onya nipa bia. Eno no wande ba ye won nti se wante so a asem kase ene beto wo ne santi no ye kwa ahoma no so na ya ma ne bofo na ya te won de agu Ghana monte so nyina no ya kwabusa won sa so kokkobo yi ba ye no Ghana fo won wanya nsunsuan so ana ye nko na fe ye ne ya ma ne boni kwam redu e mo nkomo kwame ma hai maduzu ababunko na ohuna mu te sei nyankopon adumi ho ye pa awie ena wa from monte so a Ghana fo se den sei petro nte so Any say anti ashentuade so no woni ahu bi wo mbotom ana still metumi aka se asode de uba asante bantemu dodo na driverfo no ya no mo ye ni na ye se akete ntiso a de ba se ma transport ye ntiso manen ko form na efi passenger fo ho haro mo anopai mananti free no po mekanisa ya nanti kumasi amonte so ba bibie no won dodo na makone de metumi kase baabie ne hodo ma omate aketua no sentedua no so se wutika mu a abronfo ne aye ntokwa dodo na metifo se aduada na se ade no ebete so ebirum sisi ebirum sisi se aye kase bibi na ekoso wa sentiment mu a
buo no mo je no eno do na de mo kan se ye juada esan se mo nim se bia weekend de omo kan ina no nya de form mo furu ka free airport roundabout e de cost roundabout wa anka ne no mo de 5 cities bepm ne ene saa no mo de efi wu fi roundabout na wo san ko KDT anso so a eno so 3 cities saa no mo de eno mpo mechi na kan se buo na no mo de ne kwa ya ahochire ntine tire bi o mo de 5 cities eno a no mo da so egusu o mo de na orimpo ye ne amanfo edi nkomo e wo ka mu e montere so ene bi mu di nkomo ma yenkochi se dia amanfo eso e kire wadwen e fa dia e koso no transportation na video so be so like me bacho transportation dey em say dey eternity omonte so me anope me wa me froka dey eje no a na eje enti so mo si ate so e dey me dey minim dey me dey free e so run about the airport run about ya no mo je omonte so for ne papa bi kura dey o ka me te odi na tem sa no ye si ate transportation so say yente so no na o say on dey oni mo hwe on ko bisa abai na on ba panyi ne ko enti omonte so okay me akasa dey unze ja me bibia wo hwe bibia meti ya me makoye driver ana both adwuma no so system no na e charge nti se o mate so mo ntuso ye sheda nim ana me so me use public transport nti me sheda nim the air cost here but I'm yet to find out from my friends say o mamo you know use public transport no o mate so ana so mo ntuso 120 na from Accra circle to Kumasi Angunaga junction I'm give me 120 take it na me try no kura meet me there Sompa we kwam redu amanebo ne odifra santimantam mu fa bi e ba ye nyina santimantam mu ha ba be edu ahoma ne so ba ma hai nyu so obembo na ene wugina hipoten isi am no ka se mi wa brepo junction free bant ma brepo e kwa kosi sofo line finfin ho no sa be pe boyemu lorry fan won ate so ana Bempo meka se impempena am no kasa die me bo apro kakra me hunu se taxi drivers no na omo de impempena omo afiri ase a omo tete so na emom trotro fo no de omo nya omo adwen se omo bete lorry fare no so se mi kire mu di a anopa ebra mi firi ase se me bo apro no se ne enra wo firi broni krom na wo kọ eye abronsanse a taxi no na eji 350 pesos amane a taxi drivers for no ma minyan tie ne se omo kire se yi se wia prem to bre ko no ansa no betumi ato so nti anwumbre be se no nan mu no e no omo te so a omo de 3 cities na se omo yi 50 pesos na free so ha mo wu pendu num no 50 pesos no mo yi free so na so free am no pay be die se wu free abrepo junction na se wo ko asu fi a 4 cities omo je ne sa no omo je se wu free abrepo junction na ko ba kese a 7 cities no omo je sa no omo je na se wu free eye mem ye enkawe kwan no so na se o babre po junction 6 cities sa no omo je na se trotro fo ne de omo nya omo adwen se omo bete so eno na na se wo be kaya me ne passengers ni bi di nkomo mo kire mu se trotro fo ne de omo de omo si omo adwen pipa se je se bia adwoada na bi omo betumi ate ka senti ade nso na ne enne pa de nya de se omo bete so eno dan chen a omo san kire mu se je se ebia mpanyimfo efiri ase se omo teso efiri soro ansa na ba badwo mu a omo gigi 3 cities ne 5 cities ne ade no ansa na omo so betumi ato nti so obisa pa de a mia kakra me bo apro no de enya de se trotro no omo aye omo agye so omo beteso gise bia efiri etene ko no omo beteso a omo ateso na taxi di fo no de meka se mia bi wo ho a omo efiri ase a omo teteso okay bawa moni adwuma osompa no da bia meka eho akatua pa no won sabe kawai Meda city obembo right abusia nipa ene no ebo nkomo yi eye ba abedu ono nso eto yenkra e de free asantemantam mu e na wode ho nso ama ne bo e de asom ye na ye nyina nkran ha ya na fe ye ne ka kire akwasi ye bo a ye ne ono nso emo nkomo ne emu sasa so ono nso agba nan de afa nkran ha se na nkran tie ka kire ma hai obembo me jozo boko de bia edem kama ye bo apro right farmer ne bobo ye ne wa fa nkran monten so kakra santimantam mu de wone se wone nhye den hu resource bia enkran de ne te sen Ebe po me da se endo ada ena na ye na ye hwe ni me se ka hwenti ade nka ye betumi atetete so ye 15% no na endra enu me sha se ebo apro efa enkran ha do mtin efa ka edifi malam junction echo La Paz esan edifi La Paz ko si jowulu na ni nyina no
sika na omo dia e na omo egre na mom no adroma fo ni bi wo ho no ma ni se omo aso America kran sanse ndra kasa ho do me fire na me dey year rounds ni anom ba ko pe e na meka ne se ono no na enkane no na ye drink 40-50% ono je me 40 ndra me yi omo fi ho no mo a enkaya ma fa ina no obia ejeme de da na omo ejeno a tembre ya me no ka teka mafaka amba de apelima farm of junction ho e na Messi na e free do bia me free eba na omo je 5 cities and apa we so me ban so 5 cities e no mo je na obisa de obia e kan ne se e ya de a omo be sha na omo atete so na 15% na omo de aye adwuma ya me ya do mo a e hina a e ye dwada no na weekend we ye ndra ene enne ne de amage for ne se omo de omo nte so dogo bi mi abekra de obia kan de egbomu aso achi passenger for ni bi se ni omo twetwe nko mo se o e dwada de se ni achi besu sisi anembo mse dwada ne so na se odru honum na so omo so mo antete so dia eno de omo ni amage for ni de besie ni pa e December am no ka se benkra hanum se ndia bi amabo apro dia se bia no se lorify ye tete so ne de enya dia eye adwuma e wa hanum enti ye hese nyame ya be mu a edwada na omo hye de ye kina ya ye be hese no se odru honum a omo be no mate so senia fata yo kachre moni adwuma sompa na wasom no eho akatuapa eda won nkyɛn pɛ wate abusuani pɛ ne no bɔ nkɔmɔ yi ɛyɛ kachre akwasi yeboa wɔno nso ɛto yɛ nkra ɛde free nkran ha ya enti sane ya won pota motie no join yɛn wɔ Facebook Sompa 106.5 FM ɛnɛ kwasi wafo kai akɔ asɔre fa hu mu ayɛbrɛ yɛn sisi a sane ya shaka fo yi bie wano mabo wano atu Brazil na wamo de wamo se ayi ashentuade abuei wanum ntiti suei de yesra do wanum hwanya hu bibi ma ye na ye to so wonsam foforo mu a e kame ese nansan SHS mofra ye nyan wanum no obi ka na asem wose asa ye nyan nyata entini nyata no so de mo na wonya wanum no wanum nyini wamu nyini na wanum se enu so nyini enyini pe ka no de be kai wo be baitew na opie mu wo SHS ahodo mu asese suban ya mofra ni bie dan na di no enya asam ketwa enam so ama kyerkyerefo ani kyerɛ mu sa aba wo mu hu enti no kyerkyerefo pani de ma Ghana National Association of Teachers yetwa wontia efra wanum nate eye owura Thomas Musa Tanko wakasa kyerɛ mu sɛ Omanya posi adwumakuo wase ahase modo aso pa Ghana posifo modo aso ebi akura mo shifte enu ne so kura da be na watwe no anko shifte da enti no nke hia se mubabo mo police point yibi ewo SHS ya wudu e Ghana fa na nyina wasenka baboa na nya mo sode a mo ko duty we e kwa akwanso we kwatena office no na nka obi nso ewo SHS ya wudu onim sede be ya mofra no ebebo wanum hu kakra na wanum nso eniema boni a wo mahase eye ewo SHS ya wudu abiem no wanum atimi atwe wo ho afiri ho Sompa kase eni owura Musa Tanko nkomotwetwe sei enete. No, why do we have the police? If we are having a situation where schools, children, you see, the police, they protect lives, they protect properties, and they protect state institutions and all that. So when lives are endangered, when state institutions will be destroyed, the police will come in. Where we are, students are beating teachers. Lives are threatened, so it is the duty of the police. So the police will have to come in. That is all. Physical assault, wherever there is physical assault or violence, it is the duty of the police to be there. So police for name to me now, they will call for reinforcement from the military. Where are students? No more my own say teachers and the only way out is the police. So the police will always have to be in the school to protect lives and property. Enkaba boa papa na mofra se yesi yentwa wan mu abai pew ababesu na wan ma hyase esen efifi a wa mo bai ti akyerɛkyerɛfo wa ka mo wa mo se japade no se poasi adwumakuo no nkobo pampim ni bi ewo SHS ahoduo mu a ebeboa abɔ wan mu hu a wanum kyerɛkyerɛfo pani nate eye owura Musa Tanko Thomas ene Sompa kase etwetwe sankomo yi na ye free sansem no ne de ani akyerɛ mu ewo man Ghana sikasem mu na nsan sidi no anya ahoden kakra pa na amanfo kyerɛ sɛ eya abandada no a wo free so no
ya na kanema mpani nana ado danko akufu ado ene alhaji Dr. Mahmoud Baumia eda no no eye won magic bi a won ye na abai we nso kire say dabi wonim ya nka Ghana for sande ma wen wo mu ba ye NDC ba ye ene wa be ye magic no ama sidi no anya ahoden agina so kese pa eno nam so ama say wo kọ nanim a wo bro dollar no say yi no ase Azuma Nelson ne Mike Tyson tokwa no wo bro ne saa eno na amra do da Bank of Ghana no kire say amanfo oguso kekan ya no wataiti bi pa say no ase Bank of Ghana no peso mo pe target rate bi no amode to so say oh ye hwani ma ba say busumi nsia de a sidi no betimi amba ba say 5 Ghana cedis to the dollar and answer about 4 cedis to the dollar. Bank of Ghana amrado yera Obenfu Johnson esi amachire say wamu nakura nwene ho wamu nyakura nwene ho yeso mbe man target bi asan say ya yegina mu yi eye bra sane ehun sunsanso na ba no ye nyina ye ndwa ne kama na mu mekoda nimu a ne ye wachire bia no ye beto aso. No, we don't have a target, and I just explained it. I explained it that the CD is an endogenous variable, right? And as much as we don't want it to be, depreciating excessively, we don't keep a target to which we expect it to get to. We are aware of speculations out there. People are mentioning all manner of figures. But you see that you haven't heard any such target that is communicated by the central bank. No. All we can say is we will ensure that volatilities are not excessive. We are observing trends in the nominal movements of the CD. Remember, it goes hand in hand with the rate of inflation. Abusiani eti Obenfu Johnson esiama wayamrado oda Bank of Ghana no wode nsem nyina tuja ebra wo friends and trefo nhia mu wo mo ye monetary policy committee wie ye pe eno wode ne aka nyina ho ntansa ede bon santrefo na yewura same crab wakasa ewo ahanomo awia ginjini a yeda ne nsem wa kire di ama wo kane no na wono na opiemu ewo MPP amanyokuo mu a wano ana na ye second vice chairman na nesam wa waka nyina ene say kamia ye say no MPP amanyoko no ebi mu wo mu a wanu ye wo mu sa wo mu de party ni ye wo mu de ye de twa wanu mu funuma ana party ni ye wo mu akasa na timi ye bibia wo party ni mu nti wo makoye kabia nka bi enti wo mu samu a kamia ye say wanu beka e wo kuo ni mu no eno na wasampanimfuo a aka no e de ye adwuma yei ena yewura same crab akasa kire mu say wo bia woni freedom wase wo sha mamra 1992 ya ye de bo man hu bra yi a democracy wo bia chimi kire na adwene sa na kuo bia nso ewa mamra e governance kuo no enti MPP fo wanu wo mo de no no kakra wo beka kire MPP adehye nyina ne say ehu behia se wo mo be makabi ma min kabi etimi edi him e wo kuo nim eno na beboa wonom. We push democracy. Why are you afraid of people talk? On GOBND, we have communication. To say the letter about Sememo Bia and Kushia executive is moot. It doesn't make sense. You know why? Because executive is not too Shaban. You mumpo. You next year. If you want we yes, I know we send signal. You want to manipulate things in your direction because we are executive. What do we say? Every guy is secretary. We don't share and we ought to make a shank because we are officer. We will call election. And people are going to read the facts. Oh, what is happening? Perceive say, or you want to stop certain presidential candidates from going around and also making their case. But others, thank you to until they can meet the people. You must think as a party. These are some of the things we need to restore. That is one of the biggest problems we have in NP. Openi okasa ye aya former second vice chairman ewa MPP amanyoko ne mosunu gokuroko owura same crab ono so adwen kira wode yetu panifo anim wonu fa ebetumi aboa ye ntwa bosompo na yankwa America mamu ye kogina Harvard University ena afe yewura Donald Trump wo mo mfimfini Trump ba ye nansan yi wasada issue administrative statement bebre ene oya Ghana ni oya refugee na wo ha ene ya fa potomanto kofie adechia wode tax ahodo eba adechia wode we aba adechia wode we aba nanum ho ene wo ye say universities ahodo ye wa America ya wono gi adesuafo a wono nya America fo atukwatranafo a waje won e wo sukuu num no
woncha won nyina mu no ansan fo bia nkɔ ninchi ɛno nam so ama na anu adam po nansan ya weekend ya mpo foforo kra samba ya na adesuafo ni bi esu denden sa de a Trump ye no ɛbɔ man ɛno nti ɛbɛ ya wonya sa de no a wɔyɛ no ɛno nam so ama Harvard University nankasa mu kra mpo no wɔno so kra gyina kɔɔto ya wɔ kyerɛ sɛ ade a Donald Trump ɛde yɛ wɔn no ɛnyɛ kra mene wo kasa sɛ US federal judge a yɛ frɛ no sɛ Jeffrey White wɔkyerɛ sɛ Donald Trump ade a wɔyɛ no ɛyɛ bufu sɛm paa sɛ obi firi ne man so ba bagye nteteyɛ na ba America na ɔman na nimonyam na wɔ sɛ wɔ mpene saa deɛ wɔno wɔatwa aba ahwea no George ne kyerɛ sɛ ade a Donald Trump ɛne na mamuo ne yɛ no ɛnyɛ koraa ne nti wɔde interlocutory injunction ɛde ato Donald Trump administration ne so sɛ wɔntumi nya saa deɛ no ɛmfa ntiatia ɛyɛ Harvard University no ɛne wɔn adesuafo no nyinaa no wɔntumi nya saa ɛmfa ntiatia wɔn fa ahodie so ɛno nam so ama yɛne wɔn mu a enim de ɛwɔ mmara mu bi abɔ nkɔmɔ wɔn kyerɛ sɛ saa deɛ yi a George no ayɛ ɛwɔ America man mu no ne ruling a ɔde abɛyi no ebetumi aboa because nansa yɛn mpo nkyɛ na adesuafo no binom a wɔn nya Americafoɔ no wɔn ba abɛwia bɛyɛ on graduation na waji wɔn certificate di akɔfi abɔdin krata ɛno nti nea Donald Trump yɛɛ no na nka no ɛmma wɔn kwan ɛmmoa mo nyɛ nanso nea George yɛayɛ nti no ɛbɛtumi aboa saa adesuafoɔ no ama wɔn abɔdin krata no wɔn nsa ɛtumi aka Abusia ensam no asi na nsam a wɔgyina yɛde sumu bi ene sɛ nat president yewura Thomas Musa Tanko wakasa sɛ posi adwumako no SHS yahodo a ɛwɔ Ghana ha nyina no wɔn mɛbɔ pampim wɔm no wɔn ntina mu anɔpatu anadwo ɛno na bɛboa ma mmɔfra na sesa sanso ɛna nkran ya after the congestion exercise ya Accra Metropolitan Assembly ya no adwadifoɔ no se wɔn office no wɔn asanko Ghana man penini His Excellency John Dramani Mahama wadanu di sem tumu ewa bra African Day wanu di ne ene day wakasa ye ekyere bia ko ye sei ebibre mu mpanimfo yenka ye humom na sanso ena GPRTU wani abokoko ede akyere dobafo nyina se wo a wantew fa so se ne oni ahye no asotwe kese wan de bema wo Abusiana na KJC Company Limited that's why yasene adansie ne mapapa efie akoba sempremo enono wo cement iron rod sese nsuo na sifom entu besi dan a nya cement ya strong nya cement ya kama ebeboa ama won so wo foundation ya woto no etumi agina ye ne nsuo ama wo horo amfa nko afebo won su besi dan no na nsuo no numase na no numase na KJC Company Limited enkran ni kumase ye hoje mai 0204 355040 Hajia special local force wasi didi na fili gbenze Hajia aduane de wudi etre wosene ase ma wankasa no hunse empanisa se wudidi na se aduane na so wa na atetrema ekododo mu atwe na so Hajia aduane de mesrew emewo ko amiwo ugwatrema no ebekododo mu atwe sanse aduane ne ede enti no dwumadie bia wudi bia to nsafra Hajia no maye aduane no emfa ma aduane bia wo ye bi 0246 359921 na TikTok Instagram and Facebook ni nyina so yebutuwa no mu a obehu yan 21st clinic the sciatica expert the sciatica pesetter the sciatica commandant the sciatica originator yan ne kwohwehwe yi akohu ye yade yi a ese eyentini esa wotu ase akwasi na amromu etimi ya wo ya madabia wodi kobo obi tiri so sciatica ne brofo eno no entini Dr. Brezard Foster wane ne mpanimfo ne koyi din ba wo so mu tuni se hum e de man krobatan buburu ja ba bia ye ho gimai na fra yen 0540 311 na mpanimfo nyo so na fe wonu mu a ede kasie yi esi won metri so echini fa man Ghana e na afa wiase afa na nyina no na ye secure sanitary pad se wo ba amoasene ya ode be mu ho no e ya amane nye secure why esanse no na secure ba bia Emma utimi gbo padi wabra wabu nsa na nso wobi hu krompo waka se we de jama afa na woko gymnastic an wako gymnastics ni biaba esanse secure we secure ba bia afa ye de pel cotton e de afamu a eno nso boa wo ekrakra wase no ema ne ye kama ema ne chi esa wa ba wo nkobio se me kan e wahunu ba bia me disie very good ne enti e wo to secure ne se we nyina mu no ne boafo na enye na ewo babia me pa cho hwe mo asante mantam mu no say mama excellent cosmetics
ɛhɔ ne yɛde ne kɛseɛ paa de aba abɛgu enti ɛfiri adum pz kwada so estate taxi rank hɔ asɛmpa pharmacy mfimfini hɔ no ara no ɛhɔ a ɛne wabutuo mepaakyɛ yɛ a mohwehwɛ n'akyiri kwan na monkɔto bi ntɔn na wei no wutu na wotɔn a mfasoɔ bebree ɛna ɛwɔ mu frɛ no mama excellent ɛwɔ 0243 862 158 0243 862 153 158 na fe one yen abo enkomo ewo ehonomo sanso ena endpoint homeopathy clinic o se yade wa nyina no a edokro wo no ne endpoint enho a na maka kire we eye endpoint homeopathy clinic oba ho a infertility prostrate wa mema so premature ejaculation bema mesi ukos na nimu a usi wiase mema nyina na mu ya hye animunya mwate enkwagene wo ba no nya sa da kroba ba ye hechi na nya nkwande na emom eye sotro no wagene sanse wo gine obi ba wan hwe ya wade na gu ko endpoint homeopathic clinic na ya mo pa afa kidney issues and afa liver diseases ahodo nyina no o nerve system no etwetwe ntini no emu twetwe pa bra na afa physiotherapy massage ne nyina ye bi o ya kache no ahenema kokoben e wa asantemantam mu yebutuo and afa enkran hanso Spinters Road share signboard ehon so ye gie ho sachireme na Dr. Dibuaten ya oda endpoint homeopathic clinic ano say bibichi wadwen ene ne mon komo 1-on-1 0244 867 068 and a phase 0274 234 721 na fe one no abo enkomo na bibia so etimi aye fine pa enso ewo eho no mo Leicester Ghana Limited ada romenti Yas toothpaste and a brush no was signed bebo ye chidom onsa na abake ye kan say obekọ hajia ho ukọ hajia ho na so amfa Leicester Ghana Limited ye Yas toothpaste and a brush ni bia ntwusi a odidi kura won tene de en na abaka say aduan nkyene nim enso na firi wanum bepa cho waya nkonkone ne wo se ase no yiri nyina afiri ho age say yes ene betibia yiri nyina de afiri ho mepa cho ba bia provision store counter no so table top ne nyina woni ton bi ho eya abowura ho na jode enkranfo mo mpedodo tu aton no 0501 619 588 ena fe kumase ne mpota mo nso no 0501 390 338 0501 390 338 na fe one yen abo eho enkomo hyane nso sekase yi etwa ne ho ewo nkran ha Sompa 106.5 FM Accra ekwafa akumase asante mantam mu no eye Sompa 93.1 FM ena fe ayiko 100.9 FM ono so akumase adamfo pa radio Paris France abrochima mu sanso na Sompa 101.1 ewo Takra de 103.3 ewo Takra de na 101.1 ewo Takwa afe 106.1 FM Sompa tachiman no ena Sompa sunyane enso eye 98.9 FM afe 90.7 ewo Nkranza ena Sompa 101.3 enso ewo Doma udi code na so wote yanka eye Sompa FM Facebook no eye Sompa na 106.5 FM Accra ena YouTube no enso eye Sompa FM live ensama ye de besom wo no ye kruchere nyina so edikogu www.sompaonline.com na onso otimi akwa kenkan ensem no ebi ewo ho piaga se wo hwe live ewo achimasafo Starboy wo se wo hwe live ewo Ahafumem Airport Sompa News no size nana kwa mo aboaten eso wo hwe yen efri Ablekuma Central wo se special birthday en confirma George Smith Graham Chief Executive of Fair Wages and Salaries Commission. One also the message or the buyer. And no. And yeah, you know so. Na yeah, ma happy birthday. Yeah, Frau Boatma Lenda, Oko School, our Holy Family Nursing and Midwifery Training College. Our Nkoko. Happy birthday and confirm. Yankopon no mo. Onshiraw na onya okese pa. Sanso ena ADO1 Mary Duo Fusaini. Oya fire officer. Na we free antikwansema oye administrator e was Sompa FM heya ena fe wo mane abusua ni nyina titiru pa ne ma mefi wona se wona ma awoda pa yedie nkwatenten ni nhira ewo mu Nyankopon no mu wonhira wo na wanye okese pa ye no mo yede kase yi ebre wo eye me obrempon na kwaku ampoma miniminu aba abina bedu adepa kofi yada